Apia, your general assessment, game no ɛyɛ wo fɛ anyɛ wo fɛ? Tempo ne deɛ mia mitumi sɛ ɛwɔ fam ne kure ni ti game ɛho hwɛ kura commentary yɛ nyɛ wo dɛ ne kura yɛ baako pɛ. Apia, game a mahwɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts a ɛɛtan baako nie. Yeah, Sami. Ne kura yɛ one ɛɛtan paa. Yes, and ahyɛseɛ mede kan sɛ two coaches na obiara mpɛ sɛ ɔbɛlose game wei, nti half of loaf is better than none. Nti sɛ woanya hwee koraa deɛ, aba baako wɔ game wei mu no, onya wɔpɛ. Nti from the start ɛna wohu the idea of ɛyɛ coach and ne Karim Zito sɛ ɔbɛbiem ama Hearts of Oak apanehyɛ no deɛ, ɛneɛ sɛbi nka etu nkɔtwene ne yɛtwene. Woanya hwee koraa na watravel to ɛyɛ Accra no deɛ, onya aba baako mfa mmra sɛ ɔbɛlose game wei ne aka sɛ nka ɛyɛ coach Ogumu a nka obɛtumi anya saa ɛyɛ 3 points ne aba no wakɔ lose no, ɔmpɛ sɛ ɛno bɛsi di ama no. O flip the coin no ɛwɔ the other side nso a, coach ɛndi na ɛyɛ Watara, wohyɛ ne mmɔdenbɔ this season ɛde ma ɛyɛ Hearts of Oak team na ɛyɛ adeɛ sɛ nkuo yie mfa maa no. Nti wɔyɛ one coach a egya gu ne kyɛm na mpanyinfo pɛ sɛ ɔmo gya no kwan. Supporters ɛni ngye ɛne mmɔdenbɔ a wɔbɔ ɛde ma team no. Na sɛ wofa ɛyɛ ne last ɛyɛ five matches a wɔbɔ ɛwɔ the Ghana Premier League no mu na woyi ɛyɛ Nsuatreman a yɛ awɔde ɛyɛ 3 points ne de maa na sɛ woyi ɛno na sɛ wɔbɛfa ne last five no, woyi Nsuatre sɛ wofa last five na Nsuatre ka ho, but miyi Nsuatre de afirim na wabɛfa against ɛyɛ Karela, ɔbɔ draw ɛwɔ fi sɛ na ɛna wabɔ draw yi, okolusu ɛde ma bobo kɔ ne di na ɛyɛ Aduana Stars, ɛno nso so wanhyɛ goal. Wosan nso ɛbɛbɔ Vision, ɛbɔ 1-1. Nti saa ne three matches a mabɔ so yi nyinaa no, ɛyɛ one goal out of three anaasɛ three matches a ɔbɔ no, ɛyɛ one watumi ahyɛ. Ɛna ɔbɛhyɛ Medeama one ɛwɔ fie, na ɔsan nso lose one ɛde ma Nations ɛwɔ fie. Nti sɛ wɔɔfa ne last six na sɛ wɔɔyi ɛyɛ Nsuatrɛ de afirim na sɛ wɔɔfa five na with that five no, Same, sɛ ɛbɛyɛ ɔnwanwa anaasɛ ɛnyɛ ɔnwanwa a, wahyɛ two ɛwɔ ne last five nim. Sɛ wode Nsuatrɛ ka ho a, ɛyɛ six, but ɛnɛ yɛnyi Nsuatrɛ mfa mfirim na yɛmfa ne last five no ansa na yɛbɛ awɔde Nsuatrɛ de ma no no a, saa five no nyinaa na ɛyɛ adeɛ sɛ wahyɛ one, wahyɛ two. Wahyɛ two. Nti up front ɔmo nyɛ potent. Sɛ the potency no nso bɛtumi aba, mede ka kan sɛ yɛ adeɛ sɛ one chance creation ɛwɔ wo team nim, ɛno ne adeɛ baako a Hearts of Oak ɛlack yie paa this season. Two, sɛ team ɛntumi ɛnhyɛ goals a, woyi chance creation no ɛde si nkyɛn a, adeɛ baako a ɛno nso san so ɛyɛ den anaasɛ ɛyɛ factor ɛma team ɛntumi ɛnhyɛ goals, ɛno nso so ɛsan nso yɛ the set up of ɛyɛ the opposition. Ebi ɛne nea ɛyɛ hu yie from ɛyɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Sɛ wohwɛ Kɔtɔkɔ team na ɔbɛsit deep, low block, compact, ɔma Hearts of Oak the needed space no sɛ obetumi de apunish wɔ mo. Ɛnɛ no sɛ team ɛsan so tumi set up ɛyɛ saa na ɛyɛ compact block ne de ma wa, it becomes very difficult sɛ obetumi ahyɛ goals mɛ nneɛma tumi akɔ yie de ma. Ɛno no ɛnyɛ yardstick because we've been seeing it around the world sɛ the bigger teams ɛne the lower teams no ɛɛbɔ a, ɛyɛ adeɛ sɛ esi. Nti sɛ woyɛ big team te sɛ Hearts of Oak a, you should expect sɛ wo ne teams no ɛɛkɔ akɔsi akan, especially sɛ wokɔ away a, ɛyɛ adeɛ sɛ teams ɛbɛsit low block in a compact form, horizontal and vertically, ɔmbɛsit ɛyɛ deep ama nneɛma mu nso ayɛ den ɛtumi ɛde ama wo. Ɛnɛ no ɛne adeɛ a ɛlet Hearts of Oak ɔmo down ama nneɛma ankɔ yie amfa ama ɔmo. Na I think sɛ ɛwɔ sɛ coach ɛne ne Watara ɛnso tumi yɛ ho adwuma. Nti the 0-0 na ɛtumi aba ne deɛ, I will form last five no ɛne the kind of goals ɔmo atumi ahyɛ a, I think sɛ a true reflection of ɛyɛ Hearts of Oak mmɔdenbɔ in terms of ɛyɛ goal scoring. Na sɛ ɔfɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ a, wɔn nso ne last five matches ɛwɔ away, Big Sam, neɛ ɛteɛ ne sɛ ne last five na ɔno nso ahyɛ two. Nti with these two teams na ɔmo last five no, woyi Nsuatrɛ awarded ne firi mu a, wei ahyɛ two, wei ahyɛ two. Na sɛ wodi nkɔmmɔ no yie na sɛ ɛtumi ayɛ dɛ na sɛ yɛde stars no ɛredi nkɔmmɔ a, Hearts of Oak last five ɛwɔ fie no, Big Sam, neɛ ɛteɛ ne sɛ ɔhyɛ two etia a ɛyɛ Young Apostles, ɛna ɔhyɛ one ɛde tia abobo kɔ ne din ɛde ɛyɛ Medeama. Nti ɔno nso no last five ɛwɔ fie no, ɛyɛ adeɛ sɛ wahyɛ three goals ɛde ma bobo ɛɛ ɛɛ Hearts of Oak ahyɛ three goals ɛwɔ ne last five. Ɛna Kumasi Asante Kɔtɔkɔ, wɔn nso ne last ɛyɛ five a wɔtu kwan no, ɔno nso akɔ akɔhyɛ two. Wɔhyɛ one ɛde tia Samartex, ɛna ɔbɛhyɛ one ɛde tia Accra Lions, ɛyɛ Heart of Lions rider. Woyɛ no de si nkyɛn a, two against Nations, wɔntumi anhyɛ goal. Saa nso na against ɛyɛ Accra Lions so three, ɛno nso wɔntumi anhyɛ goal. Nti I think sɛ ɛmɔdenbɔ no ɛne how a these two teams no Ɛda na di ɛnɛ anwummerɛ ni deɛ, ɛyɛ through reflection in terms of ɛyɛ the scoring a ɛtumi ɛba ɛyɛ due to ɔmo mmɔden mu in terms of ɛyɛ goal scoring. Kumasi Asante Kotoko created all the necessary chances no ɛwɔ ɛyɛ game nim, but as to say ɔmo bɛtumi ɛnya goals no, ɛyɛ adeɛ sɛ ankɔ yi anfa mo. Nti I think sɛ game ni deɛ, the quality naa ne yɛ hwehwɛ ne deɛ, yɛn nsa ntumi nka, but ɛno yɛ the level a yɛ game na akɔ akɔdu, nti yɛbɛfa ne saa with deɛ ɔmo atumi atɔn ɛde ama yɛ.